Yeniaba Addo Asafo nsɛm na ɛkɔ so ɛwɔ Ghana. Na nsɛm bebree na amanfoɔ ka sɛ dɛba adeɛ koraa na Addo Asafo ɔyɛ. Dɛba adeɛ pɔtee na Addo Asafo ɔyɛ. Ɛho nsɛm no ɛyɛ adeɛ a ɛkyerɛ amanfoɔ adwene kakra. Na ɛsɛ information bi ba abɔnten na information no mede ne nyinaa bɛto dwa ama mahu. Mmarahyɛ badwani ɔwɔ ɛyɛ Kwabenya Dɔme Kwabenya ne ho nsɛm na na yɛ nyinaa yɛba yɛbɛdwendwene ho. Nti so join me a adɔfo no mekyia wo ho kwan sɛ wobɛhyɛ video na ma wo nua ɔbɛn wo no so no wanya bi ahwɛ na ɔno so atimi akyerɛ na adwene kama. Ebisa nsɛm a ɛba no ɛsoso. Nti wo a wo hwɛ me no ɛyɛ wasɛdeɛ sɛ wobɛma wo nua ɔbɛn wo no so anya bi ahwɛ na ɔno so atimi akyerɛ na adwene kama. Enti wo nko a ɛnhwɛ sɛ wo kwan hwɛ a wayɛ mfomso. Enti ma obi ɔbɛn wo no so anya bi nhwɛ na ɔno so ɛnkyerɛ na adwene kama. Adɔfo nom say Ghana Levy asɛm ɛna dadwa ɛwɔ Ghana. Na ɛno titiri na obi ɛka ho asɛm kwan yɛbɛfa so a Levy sɛ ɔmbɛgye atum so mo bɛyɛ de den ɛno ho asɛm na obi ɛka. Na mmarahyɛ badwam so ne yɛto aba Levy nsɛm yi ɛkɔ so ɛwɔ hɔ. Because ɔmbɛgye Levy asɛm na tuma na ɛyɛ mmarahyɛ badwa dan mu hɔ na ɔmbɛgye atum. Sɛ ɔmo nye ntum so a ɛyɛ dan mu hɔ na wɔmo anye ntum. Sɛm bebree wɔ hɔ. Na deɛ wɔ hɔ ne sɛ all things being equal asɛm ɔmo ka ɔmo gu so ka ho asɛm nyinaa no. Yɛhu sɛ yɛ nua ba ɛyɛ Addo Asafo. Ɔyɛ yɛ nneɛma bi a in fact asɛ menim sɛ wahyɛ dɛ sabotage MPP aban no. Sɛ ɔno akasa wɔ personal problems bi o ɛno ayɛ bibi bi ɛhɔ because information is aka no ebinom kyerɛ sɛ ɔno ankasa ɛwɔ personal problem bi a in fact saa deɛ no am sɛ ɛyɛ o sɛ deɛ asɛm no si da hɔ no mentimi mfa nto dwa ebinom sɛ ne kunu so ɛyɛ NDC ni nti ebi a wɔno mmom na ɔdi saa adwuma no ma saa nneɛma no ɛrekɔ so. Adɔfo nom say utie newspapers ahodoɔ ɛnam Ghana. Newspapers de bebree de nsɛm ba sɛ Addo Asafo say demands a obusa firi aban hɔ no nya asɛm ketewa ka sɛ demands a kyerɛ sɛ nneɛma a obusa sɛ ɔmo nyɛma na asa no waba anaasɛ wɔmo ɛyɛ ma no sɛ deɛ yɛ ɛno ho nsɛnsɛm bebree na yɛsɛ abɛto dwa. Na sɛmba kae a yɛnya ne nteɛ sɛ ɛyɛ chief of staff a ɔyɛ Maame Frema wɔfrɛ no convince na so Addo Asafo sɛ me ha wo nkam wama saa so na yɛsɛ ɔno ara ne closest friend bi so ɛyɛ mmarahyɛ badwani ɔno so wɔ Asantema mu baabi ne kasaeɛ ɛno so ɛno so Addo Asafo wanyɛ ho adwuma. Na deɛ yɛate no ɛkyerɛ sɛ wei yɛ information a newspaper bi a ɛde publisher ɛde aba na sɛ yɛ nokorɛ sɛ yɛ nkontompo mi deɛ ɛno deɛ ɔno n'asɛm publisher deɛ wɔde ne nam sɛ Addo Asafo were demanded private jet treatment, was demanded to be deputy majority leader. So na was actually say as I said the TikTok account no also delete and no one no one aba. So na Addo yes President Afred several times na newspaper they come so on my were demanding 120,000 K. I know you say on the bank account mo say mo saying we yintimi hu. Enjon e bi no mo de nsema aye nkontompo ne niema de na mabonten e kasa ensem ne say the city. Na enti ya me nsa ka e kire say aye 21st night we 21st night asema yete ye kire say Ghana mpanifo including His Excellency opanyina oda Ghana no Addo one mpanifo hyiai MPP executive according to Etin Brobe Joy News report to be our no so edibaye what say say mpanifo hyiai dia yate no say wo mu hyiai na Addo ne MPP for mpanifo akese hyiai fa Addo Asafo eho na wo mu hyiai February 21st night ena womu hyiai per the reporter ededwane kire se Dome Kwabenya member of parliament no nhyiamu no mu hyiai no omodwene ho se da bi kwanya da bia wo ma parliament wa absent ne ho parliament no mu nchechemu no enye adepa at the same time
but most actually say president is on no party. So I just have to say me here we. So obey Sadi and a party on yen and yen Chinasani ate say I bet to judges any demands biano. Whereas over say on he did to any demands be a just for a better request. Sana ate pay Ethan John Brobe reporter or they buy according to report to those actually say or address of be medima just we mammy, just we mammy and son my bad, just we see mammy no. And idea say wo mo ebetie etu ho anamo enti dia yate so far eno no na adofo report no corona no so chirema report ne chire say mrahye bedwam ho no emse mpanifo no kwa asetena na asetena wo mo mpanifo no ayese wo mo nyina ne se o mo pese so far no omo bomodia na saa adwasafo ne niam a oye nyina no ombomodin na omutu anamon bi na anamon ne kire se ase emrahye bedwam ho no member of parliament bi ebe bomodin a raise concern na member of parliament no be raise concern no obe raise concern of parliament because adwasafo for the past 16 days were absent in the parliament without any reason. For reason beyond my obese a parliament. So what you free parliament? I was so timid chim said, I dear winnie, and a man to me armor. And so yes, I just have one timid chere, a dear potting tia, on to me and shoe no on fan home and quatcher. And empty and one more per se, or yes, and yet is idea. Woman declare. Domain kwabinya hono vacant seat no woman declare ni so ne obi anya mrahye bedwani ho ye je say speaker declare we are na afi o makoto abane akoyi obi ewo mrahye bedwam amanako na say adwasafo na be say independent say adwasafo na be say contest bi so be den de intimi hu na menim say party no so ebeyi na free man na say ya eno so intimi hu independent information a yensa aka eno no na we are still trying to contact all the necessary parties for confirmation. Now, issue aba areko Ghana mine areko pano. I just have a minister only na areko say minister ena odi asasai na the areko they say asana minister need aya dey be am say na minister pa any etesa dey say TikTok adwuma na abeye say obeye minister adwuma say obeye dey no wa kasa o choice enti ase choose mu bi enti dey bi no mo kan no because say akwa say minister hwe asa wo di nya asem ketwa so I mrahye bedwane e bra Ghana fo hia no say omra na yilevi no wo mo entu ho anamo no one gina ho di nasa no enti even at for raise concerns bebre say there be woman nim di enti adwasafo yesa say odo man Ghana say ondo man Ghana say dia ba dia pa na wo ye de wo ye enti odwene Ghana ho and also amount for shall say raise concerns what you say a very important pa was say amount for action so enti amami aye kana say me won e wo ha odi asa no wa Ghanaians so ete ho a omo so odwene e levy ho Ghana fo ani abere say mrahye bedwa ya to aba ma bra na beboa wo mo na se be ya 11 no wo mo ebeji atum no wono se na odi na safefefe na to say enye asem ketwa enti in fact we dey sem bebre aba ama party no mu no ebinom wo ne side ebinom so ne side anyway ma menchia me nua panyini baako option adoye menchia ba bia wo bia option no se bibia etum pon kama ama se no party no ebinom ahyase say abenim adwasafo de o pa kire se nti aye bibi ho na ora Canada Japan wa kire mu nani abere pa yi aka ho nsem a kire se da bi de ono ankasa oba wo ne na wo mamienu ye no anya de se oboa party no na anya de se ne niema a wo ye no wo de boa Ghana mampanyini na Addo na adofo no ese se de niema ni siko no ebi de mo kire se bia o sabotage party no se ni kunu ya NDC ni o da bi se ne party de obi a na yere MPP ono so ese ne nkahwe but as o sabotage party na ene de pese ye hunti Ghana for e wo questions bebre a wo mo busa say hey I mean what is going on there be na ekosi there be na ekosi adwasa for there be na ekosi ti
In fact, idea amount for a rakupai, the air cost Ghana, amount for a capmasem tea. Yabashana, yet to me, who said the city, San announced us the same way. Ura Canada, Japan, or name communications director, some Wabua being so say, maybe about when James is here. We can communications director, and there. If you don't create proposition, Kabayanka Hobson, or Mufama Hobson, now when you're German, because within communication, Ankasa. Na sababu abenti kwa nanado adwuma waye nyina yente se nanado aye hwe eniema pa nanado aye yente se ye bo mu dawuro kura me yete se yenim se asababu abenti nko a de etie niema nanado aye no woni damu se we don't know I just say very sad pa aye aha hey Edio it is my journey me bi no mo hwe me wo YouTube bi no mo hwe me Facebook ba bi am wo bia no me chiam enti per information is aka no meeting na wo mu ahia no che say demands adwasa fo hwehwe no nya de say na ado no be ye de ama no there be me here we me iska we ko to me bank account chartered plate say no krese de nkontompo but to say yi levi asementi a ede sa na ma ya bai some kai adwasa fo ebra wo me de ne oba mere bi ba kwa no mo beto aba no yi levi aba no okujata abla kwa NDC okujata abla kwa ono